sa boaze akra papa wa homa no so na akra na obi se mimisa won hwe se seat belt akan kasamu sena e frere afedi mo afedi uko je contract ya untimi ana da begu akra so Oso kwajo contract ya untumi anopeya na eze memfamra wa naja no kwasem ni minim eti yentoma yen ho afana nyina ra kwapema brochire diaspora obi biara obetimi akyere yen akan din a sabia duasan eto asomu no ye beji minim nti yatifo momoye se akan kasa munim se de ka seat belt fadum yene ubetimi de adum yene na fe yenso ya beka no ha na ayefe na akra ne masem bi se dikan se asanka asi kire pa ne sen asanka no ani apotoyoa na ayowa ye potumu ekutapemfo efre no asanka papa kuyapini no mame abrewa na brewati ane tena se hwe din hu se obrewe ye den ansa na enwumre obekọ saa bowl no ho se okwakodi ufufu ana anya te saa no na ne ato ye bebre eti openi se ma asem nka na didi me na kokoda jojo ho na okyan so ho asie nyina ne se ma asem nka okapin ni se ma asem ka twabigu na didi me na kokoda na safu yehu a obeboa okay Matia no ase na foforo so a edi ho bio ne se yesini mu antimi wa tete wontuma ana dimbone antumi wa eno so me hwehwe mu kire se ne mienu no nyina ye anuanom na eto da bia ye bodin bi bo a ana se ka sem bi to aso a na ya hrafa so na ayese ne ayetwa ne tiawa no ashase ne na ye dimbone antumi wa etete wontuma bo asinyo asem kara means pa bonin susuda adede sa o media hwintumi media mfa me hono ombekam bia omkan let them see no me ade obehwe no esanse ano a edi nchini di maku tumi snonkon wo munti no na anyan wo kwan bi so obehwe na sabi ohia dokoro pasa ebi kura tumi eye awo nto aso na aba benya oma ene wachirfo ntino yese asem biara ni ho a emfa nipa ho eya ma asem hia o ye ne etene no nko ne emum no o ye ne empata da bia nkrofo tu anu gu so a se dimbone no entumi upose ekumu ne ye a edeto ntoma ana se do koti bia bi mu a emfata mo asamba koso ana se word bi so amani aboso ewo trosem no mu a mepese me bisa nso sekan anufanu nanu bi kra emse Jordan na nsanko a unua CJ ene doctor aya obema yen apomuden tidbits no kan ema manage anka sekan bia de anka no ye baako amase be wodi ye bribi na se opagya kosoro do na se akire no ebo mo maso a wampura kese sekan maako anu eye mienu ya aseha obahwe na de ahye boho mu sanse ehwo ya homete wan hwe yi a ebetwa obra wani eniso se ya kasa obi sekan twa anofanu ana kese etwa ha sanka madi nkan kira wo se on pese ebetwa omomaso so kai etanza omomaso no hia o na emum no champion ngura no a wutwa no nko na wodwen ho na ntwina ma na wode atudua so etwa no nko na wani eku ho ana se ehu hia wo na nso saa sekan de etwa ba bia ni tiewa mu ane se ne ane sekan etwa anofanu no ono ankasa ne diem ne wofa ase ne ba ne party ni ne semi jamfi etwa no ansa na ebi akwa kotwa obi ti se danfo ya yesi wadi sika bibiri enti yema mpani ni de yesra de no eka asemo de ye mfato ho a asemo a abaye yesi semi jamfi akus crazy ka ya hometi bibiri ni ade no
sɛ ɛyampa sɛ etia mmara sɛ ɛyampa sɛ etia mmara na sɛ ɔmampanin sikan etwa anofanu a ɛsɛ sɛ etwa no ɛyɛ ne dɔ ba ɔdɔ no paa waboa no ma waba aban mu saa nso na the other side the normal side nso so ebetwa MPP foɔ ne wɔn a wɔn nyɛ NDC foɔ a wɔn adi ɔman yɛ wu na kyerɛ sɛ ɔsikan etwa anofanu asamba ko so nukuredie a kyerɛ sɛ wɔnhwɛ benkum wɔnhwɛ nifa ne ɛsɛ sɛ ne ɛda no ɛsɛ sɛ tɔ no na wode ato ɔfrenkyɛm ɔsikan etwa anofanu so wonye yi mu bia dabi okay asam no mudu na we nso yeduru amanfo so a anase yeduru aso amanfo so a na yaka yanom saa asam no ne kampa ne sen amanfo yɛ ɔman kuro anase trabia bi atenaye bi a kane no na kyerɛ ɛhɔ ɛhyeta paa kane no na nipa di hɔ atrantwie enkonkonu baabi no na ebi ɛhɔ adwuma akɔfom ɔhɔ ɔbra bi akɔfom yaredom bi ebikum nipa ne ade na dodo na tu afiri hɔ akwakɔtena baabi foforo eti baabi a ɔmakɔtena foforo wɔn fi hɔ ba beduru dada mu hɔ no a ne yakae ebusuafo a wɔn awukɔ ne yakae wɔn yɛ ne wɔn ɛbɔbra abrabo yi mu nso so sɛ asɛm bi kɛseɛ bi si anaasɛ school kura wokɔɔyɛ wo old school minim sije ni old school dabia obetwika akɔkɔfa hɔ anaasɛ speech day bi obɛkɔ hɔ ne ade no na wakae old boys na wakae wɔn a wɔn ɛhyɛ school na sɛ ɛmfa ho sɛ ɔyɛ abranti a wonyi na nyɛ den a ne mates ne bi afiri mu oduru hɔ a na wakae wɔn ɛnkyerɛmu atwa toɔ a mate a me de to dwa a me invite ideas wɔ so no sɛ ebinom nso sɛ asema nso asuo bi da hɔ ɛhɔ na slaves no nkoa na yɛtɔɔ wɔn free Ghana soro no mo ne ade mfimfin no yɛde wɔn kokoduru hɔ a ne yɛdware wɔn na kyerɛ sɛ ɛno ne last port of call point of departure yɛdware wɔn wia na kyerɛ sɛ yɛde wɔn kɔkɔhyɛ dungeons no mu na afei stiman aba abɛfa wɔn wakɔ ɛsiane sɛ ɛhɔ yɛ awerɛho point baabi a na yɛdware wɔn na kyerɛ sɛ wɔde ɛnyɛ dan a yɛde kɔto stiman mu de wakɔ no afei ɔmanfoɔ a na wɔn ɛkɔ asen ne ade no ɛbɛpem ɛnɛ yi po black Americans fi America ba no mbɛduru asen ma nso na wɔn du river asen no a baabi a ne yɛdware wɔn no a na wɔn akae da bi asɛm bi okay ɛno yɛ second meaning okay akura meda se papa meda se ndɛ so de no emu akɔyie na wonim sɛ Samuel Dazi ɛwɔ Michelle Camp tema wɔso wɔtie papa na menkyia CJ Somanyo nti Mr. Samuel Dazi yɛwura same nyame nhyɛ wo bebree kɔ so tie yɛfo anaasɛ wo adwenkyerɛ bi ana belt no obi de adwenkyerɛ bi aba ɛwɔ Facebook okay it's interesting I say seat belt no ɛyɛ ahobambo abɔsoɔ ɛtɔso afoforo bebree mmra na adwen ni baako tim adwen te sɛ kɔnsɔn yɛtoatoa ɛyɛ sɛ wabɔ ne di ne di yɛ dɛ Krishna Duna ɔsɛ seat belt yɛ ahobambo abɔsoɔ ɛnyɛ bad yɛda na se afoforo mmra wo adwenkyerɛ biara yeah wo adwenkyerɛ biara wobɛtumi de afa me number no so na ɛyɛ ɛkama atiefoɔ so 0533 020 111 enti sɛdeɛ yɛka ne nie